Sama kudie munsem nina ne kasebo. Biti samni just sem nina. Sompa de abama Sompa FM. Emma Katiapa. Sompa TV. Emma Sompa TV. Emma Oh, wisdom ni bitie Sompa FM, he Sompa TV. Sompanie enyumunie, sompanie kasiebonie, sompanie osompapanie, sompanie radio nie. Yaba, sompa. Ghana this year Nonsiano anopade abo ewo Sompa 106.5 FM we yankran nanso ya topete Ghana ene amanoni nyina da wiase nyina apakase nso yenye na ewo so anopa Nonsia kase ebo edi firi Sompa ne na Kodwogye Company Limited on na ne dia enti ye kana na Kodwogye Nonsia bremu kase ebo ensam ne de ebu aso de asomu ya ne hina ye di titie Centrofo nya adagye atase semufo nso waso ne nyina ho de aka edi ani hwe enti Facebook no so Sompa 106.5 FM Accra ho na wadwen kire won kanto so yegye no YouTube no Sompa FM live decoder no so yegyina musa franka baby FM stations na wo no eno achi enye twa ne ho efiri Sompa fidue mu ha yankran dome Watermelon Street 106.5 FM Accra no and I'm 93.1 Kumasi Santimantemo and Hada Braka, and one of Sompa TV Tiano, and watch a 100.9 soje, Eddie Ama Santimai, Sabra Crona, Unya Tras Antimamu, na Unya Dru Bono, and then Afadia. I am Cronia Sunyane, 98.9, a lady be Quana Bro Sanum, a fair Udru Menimas as a password of my crew, a 101.3, Ninaya Sompanoa, a fair Yankona Pue from Bono Crona, a 106.1 FM. Techima no Bron Champion Radio akwa NFA 90.7 wonu me won kran san so je ato apete ama mansan enya bie ato amantemu takwa 101.1 FM Sompa na 103.3 takura dia wonu me wo mankasi mu nyina efa Sompa kase no nsia de bia na 106.1 FM ene ye Kingdom na ni nyina echi no ya bono boade akoto www.sompaonline.com ense mu benya bi na wakenkan yewura tabo ateada Roma Adamfopa Radio Paris abrochimamo ene ye France no ahenkro ho ehon nso ededem na ensema anopa yedi wudi wonto ano de edi mu akotene ya abati bi ne se Savannah Regional Security Council RISEC womo akwakwasra de hye ya womo akopiem e Cote d'Ivoire ene aba ye to wa kwatia de wodi mu enkunim wakasa yewura bedu wose ebinom se by election nintina ne yeyi akwan ewa akwatia no kure bi anim na de nam so ema MPP amanyoko ni edi ntwo ewa akwatia abato no yewura oche ba fi enso akasa fa ho ene ntwo no de wodi ye ne yewura Bernard bedu na wono so ede ne mo no nsem akwa akoma de wodi nkunim no evutu akodia mamabu no ase yenhwe ya brabo yese ne enubone akoso ewo me emu no sebe ya ense ya brabo ene yuka brochi mamu de wo mani abre twa ba ahwe ano ahode ne anom ne efe na energy drink wo mo ahye se wunya nimfinhye du nsia enko ho ene afoforo ene yaboa na ode to awse na jesi ekoba jesi sempremo no nsia bremo kase ebo na entasuo nko nantinti kase no ye secure sanitary pad okutayemu anopa ye twabi ene ye tehei eye Twisco energy food drink nemo ye bende a Dr. Adubuate ne ye de na asene be manuo Endpoint Homeopathic Clinic na we nyina na immune boost a eye Tontina 74 triple A mine ajapi APAM DADAA ene median no pay mene Obaapa nana ya kechire
ama Jibreka Siendo and Chemu Ankasa Enie. Setting for Bekaya, Agus Busuminimo, Arahu Sembi, Essie, Ewo Buyiri, no, Ewo Savannah Mantemo. Now you say a year assassin who, a man to train and a namso, a massa, Arahu Semi, Essie, and Namso, Ama the Padro Duanoa, Efemo, Esho, Woman, Quadruano, so a prepare more day. Now our bros Arahu Semi Betu, Jano, Ganam Penny 4, Namso Crabo and Penny, Etu, Bambo, and Penny 4 Mukopi Moa, Woman has asumdwe ebeye edwuma na ewo so adehye ya na womo ewo gbanyiri savannah bole ene ehu enkrodema no womo nyina bebre na so etu abata ebi kopie mu otechiman wanchi ene nkura wodo a ebemben womo ama ebi kura to abata kwa kopie mu ewo Cote d'Ivoire den no enam so ama eno ada Savannah Regional Security Council RESEC ya womo empanyufo etu andamo mekase womo kopie mu ewo Cote d'Ivoire womo hwese asumdwe ene Cote d'Ivoire empanyufo mbetena se na asumdwe ebetimi aye adwuma titru ene adehye ya womo akwakopie mu ewo Cote d'Ivoire kro no emu na eno enam so ama Savannah Mantemo so afo Yira Salisu be Aribe enye ono nkwa ene koye oni empanyufo mensika chipanyi a owo bole mensin emu ena afei emrahye bedwani a owo Savannah Mantemo mu womu nyina ne kabo mu a womo ekopie mu ewo Cote d'Ivoire na wobro womu kodu ye no as Savannah Regional Minister Yira Salisu enya kwan ene ensendrofo di nkomo ena odi ato mpanifo ya womo ewo Cote d'Ivoire nimu se wobesere womo se womo hwe na asumdwe enye adwuma sene adehye ya womo ewo gbanyiri etimi enye opepa ne se womo ede womo ni echiemu ewo Cote d'Ivoire womo benya asumdwe no womo asum ebedwu womo no enu nti ena womo atu anamo aba bepiem ewo ho enti de womo sene se dedi nkakra no womo eda adehye ya womo ewo titru ene abamu mpanifo a womo ewo Cote d'Ivoire de atoso mbiemu no womo bedana no mata nkonya ya womo ewo Cote d'Ivoire se adehye ba ye se bi womo asase so ena womo abetena womo anyi womo ayipemu na womo age womo fefefe so adehye chese womo ni agepa na womo ede womo ekasa ebewie no ena Yira Salisu ede wie se womo eye womo afamu de bia ban no Ghana ban eye na afamu de se be ya asumdwe ya womo hwehwe ewo gbanyiri ewo Savannah Mantemo no ebetimi aye adwuma na mpempen a womo enya wie de wo se womo eye no womo besere Cote d'Ivoire mpanifo se womo hwese adehye ya womo fi omayi Ghana imu akwakopie mu Cote d'Ivoire no womo hwe na bambo mu nsem ebetimi akode ma womo asundwe na yeda so agina mu na mpaninse ekurowu a na dwoa ahwete na no de ma Ghana yakobo do mpembo akwatia na eba posi sadom no a nipa be se empemu num ne akire yede wo mo kokogu akwatia nyina no se be na asundwe ebetweneti na abato no ko na wieye na lawyer Bernard Bedu wono na adi nkunim ewo kiniye ne dimu na ekowieye no wose huhu bi ne nam chichiru ne sono ma no wono mo se sanya by election na ebekoso ya ankantem so saa kwan ya wo mo koyiye no na eni wo mo budget ma na won hihye mo kra na no na Yira Bedu be yi ano se wote sa ansa na prawaso no kure bi anim na bra Yira Julius Debra chief of staff wo ba besra nananom ahemfo ewo mpotamu ho ansa na mpo by election nye ho mpopo ye be hya ase no ena nananom ede wo makosem etro nanimu a ewie mempani nso tie na sopam na saa adwuma ne hya ase ne mum enya by election no nti ena na wono moyo na empanense enwuma eda ya ni wura no ene yete no de wo kire mu no Yewura Bernard Bedu honorable MP for Akwatia said you can ni. And they are so excited such that even when you brought Dr. Baumia from Accra straight to Kusi, because you saw the place had turned to green, straight to Kusi to tell the chiefs that it is not Mahama government that is doing the road. The people said, we've heard you. We are too smart for these games. We will still vote for him. And for the first time in the Fourth Republic, Kusi turned green. And now you are saying it's because we do. So you had 8 years. Why did you do it? It has even been tagged. The chippings are on, and I will make sure that is done because that's what I know. The contract has been given. You can call the roads minister. In fact, it was the deputy roads minister who brought the contractor to the chief. And I'm surprised they are talking about drip machine. This is not drip machine. Do they know drip machine? The contractor is on site. I don't have his permission to mention on air. It is a contractor that is working on it. He's been tasked to tar those roads. Eni a woti ye emrasha bedwani a sesi akwatiafo ato abayi no. Honorable lawyer Bernard Bedu na wachire mu se obi bi obeka se by election tina na NDC fu yi kwan e wa kwatia no
no kure bi anim na yɛda so gyina akotia abato ye kɔso no ɛno nam so ma mrahye bedwani yo new Dwaben South abato mpɛsua so honorable Michael Ochibefi wɔno so akyerɛ n'adwen ɛde afa abato na ɛkɔso no wɔse MPP amanyɔkuo no wɔn yɛ adwuma bia yɛ na wɔsɛ wɔn yɛ na wɔn timi di nkunim wɔse wɔn call grounds ahyase no koraa ɔso okodi wɔbɛ na wɔtwe ɛne akyire nanso no ɛsan sikasɛm ɛne abato ɛkɔso yɛtɔ vote ni ade no wɔse ɛne nam so ma MPP amanyɔkuo no wɔn di ntwo na ɛba no sɛ yɛnyɛ adwuma pa campaign party a MPP amanyɔkuo no wɔn bu adwuma ɛwɔ hɔ nanso sɛne NDC foɔ ɛkyɛ aseɛ ɛtɔ vote ɛne yɛde 500 cedis ne yɛde abra wɔse ɛho evidence nyinaa no ɛyɛ ade a ɔwɔ we couldn't pay money from Gofona to where we look in some Rodian, but now see the 500 twaba. They make a chill now evidence, just a mechanic and me forward the videos in our bill because some who said evidence because some mechanic and some action can and make me forward the videos are bro. Yeah, all things being equal, politics there, yeah, no. Adisma mani pokasa ye mrahye bedwani ya wo New Dwaben South abato mpɛsua so honorable Michael Ochibefi ɛne yɛfiri New Dwaben South a akwatia hɔ a na megyina deɛ wɔno wɔgyina mu ma sonomba no ɛwɔ akwatia ɛmpɔtɛm hɔ wɔno nso akasa bi ɛne wɔkyɛ sɛ no kwasɛm ni deɛ mo no sɛ no ɛsɛ sɛ yɛde ma no ne nyinaa ne sɛ wɔde congratulatory message ɛna akɔ ɛde ama yɛwura Bernard Bedu lawyer sɛ enkunim no yɛne ne kwa broni sɛ sasa senator chief on the silver platter na kyɛ sɛ yɛmfa nkunim ɛwɔ afodwabenim enti kwan wɔfa so sɛ nkunim yi ɛyɛ ne dia no wɔbɔ na ba so papaapa ɛsa ama na mmo na mmom deɛ wɔka ne sɛ sonomba no nya bibia o yɛwura neskumi ɛna na wɔn mo pɛsɛ wɔn mo gye saa konwa ɛde hyɛ na nionyam nanso amma mu saa no ɛno nkyerɛ sɛ bio wɔn mo awie yɔ wɔn mo kɔ akɔtena sɛ akosiesie wɔn ho yie na nyame de dom ya 2028 wɔn mo aba ne sɛ kakai na wɔn mo ba de a akonwa no wɔn mo bɛ family very tomorrow na my friend say me continue of course nipa ba ko Ghana ba continue ye wo e do be no so say me ne kasa ye boa yo say ye coordinate na build my advice say on funding education I'm a promise that no ye say obey to me deliver my because we have list of all the promises they make to the constituents so ye say some be in my mind and I must start to be a bonfire say ni nyina amontimi wi nyina ye tie sompa nokre ye nyina sompa no ene ye tie we yewura Solomon Asumadu won na gina mu ma sonomba no e wa akwatia ya chiniye edi won so nkunim no yede kasebone kopiem wonsemfo from oyeko mfimfim mantemo ohene ya wo Twufuman traditional area e wo mfimfim mantemo e yo tumfo amoa sesheku wode efutu akode amba mabu no titiu ne mabu na wo mo e wo na sase so ese nei emebunu e de enubone esi wo mo ni so obehu mabu no a se bi onyi kura na chese esan enubone a wono monti no na brabo asesa wabo akokora by force wosesa de na yade e mabu no e da achen eno no wo chese e wo so obia e na brabo esu eyie na wonfa ne me bia se bio emmoa wa brabo na be se wa brabo daache a se bio daache no wo gye wo ba bia kra enye yie eno no wo kye se wo munya hwe yie e wo ho se be yie a wo mo daache be gina abrane ayo wi ba ko sio ka bo ma eni pa se be sio o mi biara a ko sa se biara sio ma sa se na sio se se ka mo sio ne ba ko sio enu mu na onyame ni hia wo sio mu na onyame ni wo sio te mi se ye mebru no sio so mo be ni da wo sio mu sia de sio mu sia juma Adishma mani pokasa ye otumfo amoa sesheku wodo eyo ohene ye wo Twufuman traditional area no wie ye no nehima nana adwa oben asoye otoso mienu enso editu dwa se ne nisuade hu se empriwanyi sen eto obetwa ewo mfimfim mantemo ento obo hu dewuro se be ye ankwada ya wonu mo asisuo no wo mehwe na wo mkofa nyinsen bi a emfa so emfa mbre wo anunti de meka cha me maba wa ne me mbrante ne se ahwe yie mesra wo mo omunya ahwe yie na ye di agro pri agira adensam pri nsupa anite ma ya nya me ma agro ne ni ya ni mu kansa na mo bibi aye bia no ye fanya misro odo ani oman no ho adwemcha ya nwe man no ho ya di oman wa ya badwe ya ni ayewo
sɛnea ɛbɛyɛ ɔman no bɛtu mpɔ nti mɛsrɛ wɔm sɛ ɔmonyɛ hwɛ yie na sɛnea wo bi sɛ brɛwanyi sɛ ɛyɛ ade a ɛda makoma so dendeende wɔ mpatam ha a medi ho dwuma dendeende ɛno nti mɛsrɛ wɔm sɛ afotu a mede ma wɔm ntie ma me na biribia nkɔ yie na ɔman no ntu mpɔ Adesima mani pokasa yeye nana adra oben asoyi otoso mbienu wono woye hima ye wo Chufuman traditional area won fifi mantemo emabunu ho nsemi no UK fo nso akeka won ho na ansa na no pay kase ne na Kodwogye company limited ekobogye sempiremo ne dia ba bia wo bia ne dwumadi a wodie ya adanse ho ne ma ne woton nti anope mekamfo edema de ade sha se de ade kwa wie wona ebeboa ma wawie enye ba bia na abeto adanse ho ne ma na obetimi de aye adwuma na wie ama wasomadwo wo ba bi kura no fie no wuntimi nnam ebi kura akatimi kyekyerew ebewie na de wabode ewura mu no sebi wato no fofofo nenso otofiri na Kodwogye si ho a ubewie ama wademo a wasombedwo wo emfa ho na udwetire eho ne yeto ne ma ne firi nti de kura wo bia wobeboa mo akwankyere ama watimi asi na wasi awie Central Steel fo asada bonaba so enam na dwuma so nti ene nti ye ka 2023 a outstanding services no one ye de ma no ma ne track kese 0204355040 ahoma obetimi awoso ene ekobagye semprenmo akasa eno no secure sanitary pad ka ye ho anopei ena ye live secured no minim wasi unyinta so no ya ababaawa ena mekamfo amawo emi birthday aso ma hwan aso ena bedi mi asumesi na benten no ne nyina tuntwa na mom ma oma won live secured bra wodi secure sanitary pad ena ya achede de amawo saa na wonso agya mafra no wo mom pie nkobobbo bra bi a ensem fata won boso meso a na wode eno na ye token e de amawo we esiri dupe ehyemu makomako dumienu Ghana ha na ye no ena per cotton na esembo no mente wom nti esiesie wo ma no mu ema wonkomo eyede Mama Excellence Cosmetics asantima mu de on na de aba beguo enti edum pizza te hwa ana kwada so estate wo mo taxi rank ho ba bia kane asempa pharmacy wo no ehwa ape onsa ebeka won 0243862158 wo ma homa no twabinom na nya ahoden ko wunwuma so na nnafotiri bia nkokeka eye Twisco energy drink ya ena fortune ewom no ena ma edanso no we ya mekan mofranom peninom wo bia nom bi enti se unya de kofie no wamfa nsi ba bia nkoda ne nuru ho a wo mra no na ye sa che no de gugu fom ya wo kopra ana konku no ena wo mo bono boro Food and Drug Authority si eye enti wo de ne stamp kutu pa sisu se ba enti kan ho na kopebi ba bia ye ton ade bia ebi wo ho na wanya wei na wuntimi ennom ne yia ene abusua wo yare o yade a wo yare no adura wo hia eye T74 2074 asem na mekan eye mi booster kane dudo no a ena dokota anya adaje asan at the state of the art technology adadanso na wanu mu de gu ntoa mu a eye portable eye applicable ntoje ya no apply enti wura ba bia ton ade na je wo de kodenake ho Kumase Ashtown anase Okaishi Drug Lane enyena 050162893 woma homa yebe wie kase no a na ye Endpoint Homeopathic Clinic ntia eno na Dr. Dubu Atense ebia na wo awo na anwo eye dwonsotwa mu haw ana mrebo ne sa no ena yade abam kan ho bra na wo mo hwe homeopathy ayaresa ena wo mo de mayen ntia shell signboard Spenters kwan so ena kronoma bo hia eno ya santemamu eno achi ye ka massage ne physiotherapy eye wono mo 0244867068 Endpoint ahoma wo madam anti ye na ye huti awamra na fe ye mfa nkwa manone ehye ebe na yuka ban no waye ede ma ne mabuno ye de brewo
Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim say your prostate. Na baby omutibi ye screening ema uhuni ye etu asia. Na Endpoint Homeopathy Clinic. Anasa kidney liver problem. Wofa baby ena ajujo. Na the friend premature ejaculation no a be maybe a woni wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ebra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa. Ema ne mema mo pa wo. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem fua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anasa bia wo hwa wofa baby na ajujo. Kidney problem, prostate de. Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic. Ewo Kronoma boy here. Ena Accra hanso so de. Wo mo gina mu ankasa. Ewo Spinters bebre friend share signboard no. Who na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia ebechro. For Endpoint ewo 0244867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem fua. Kweku, minim se wa yeshe. Me kraman nane. Na so ebony show ho embaso. Mane hon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom mulia then it's not on, but double dose got as a condom. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba kwin. Ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya esi agye me ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di wa dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anuma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atudie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Any herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Kayo, set time no TIME. Time Herbal Mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu ako. FDA aji adwade nkratoa yi atu. Na fa na moko. Yeko ye train wo garden nim. Na me pray ne. Mama, javelin. Oh sa. Na plate no so e. Mama, enye plate, discus. Ye training every say ye bese ye inkunim difo. Mo asemunim se, ansa na mo bedi nkunim no. Mo hia hodin bebre. Se ye chocolate taste ni tu nchen a. Ene fota e what Swiss comunu kra energy boosting vitamins. Ni minerals a. E po nkunim difo. Se moi. Mama, ye dase. Me mo fe ya po mu di hu hia me. Twisco, power your dreams. FDA aji ejeje inkrato yatu. Tontonte. Yenum sane afadwen. Ne afadwen ampa. Say na nim se brebi beba. Ama tonti na 74. Opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene asina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no. Abrebia ne ho den. Tonti na 74 yinso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia.
T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoden ni apomuden ko a. Woko pharmacy ana baabi eto nro bia ubenya tonti na 74 yi biato. T74 yi enye ma oba wafa afuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498. FDA agi edwedie nkratwe yi atom. SOMPA TV Emma Aketiapa. Asem trodo ena okasafo na aka no SOMPA TV Aketiapa pa ampa. Afe yankwa amanone na amanone no meko England mamu mekire UK. Na eho na wono maya nhyehyeye bi tichiru se be ne wo mabunu no daache ebe yakọ no wo maya nhwemu ahunu se de nam so a enne enubone fa te se red mo ene de wo mo fa etra mo no nyina abakese pa ne yese emabunu dodo na tuagu ahodeni anom ne yefre na energy drink no ne nom so na wo mo nom sa no a enna pa yefre ne nna ya na ne da ye wo mo den enti ebe wie no na wo mo akofufo nro fufuro efrafra se de be ye na enda fotiri betimi aka wo mama wo mada eno so sa no wo mo fa wie a nyame ampataka akwa mokura no wogina ho na waso traffic light red no wo da enti se be ye na wo mo daache no ebe ye akono na wo mo mabunu no sabi wo mo monkokora mo no nti wo ma ye nhyehyeye ede mmara bi abase wunya nimfinhye dunsia ede kro ana se efe na wo keka ba wo etimu ho a energy drink nko ho na wo munya adaje kro aboboy ebo red bull se ni se red wo ho monster wan hweye ebewie no na ma monster voice no kra wasa akwa konya bi enti wo no metonton te se restaurant nom ene ba ahodo a wo motonton bi no ya hye wo mo keten se akura mfinhye dunsia ba ma wo mo nton bi ma no enti we no Health and Social Care Secretary Edema UK Minor Air West Streeting one na kan sa asemi no wo chese wo moni abre pa de nhyehyeye gu apono so se de beye na wo momofra ne daache wo mbetumi abo ho ban esanse empene no to sa ya mabunu no ne mmaba awadiem na ekro eno nti we no Association of UK Dietitians wo munyina so ya we wo mo ka ho bi na wafuto mpo na ema aban na ni bere ya wo ye we ansa na no wo modi kan kwa akotena se na wo twudu mienu kokọ atietie amanfo ano na awofo ne ahwefo wo mani bra bere wo saa anom ne yi ho eka ho pa na mpanimfo no atwa aba de ahwe ano afi no waso wafidi a kase no weesu ne yegina na ya kyekere eto na mom ensam a ye de to a no de na ewo mu bi ne se Savannah Regional Security Council RISEC for akwakwasra adehia wo mo akopiem e Cote d'Ivoire akwatia ba yeto ye no yewura Bernard Bedu lawyer won na di nkunim e wo chini ya fam wo se obi a obeka se akwan na wo mu ye ne ye ba election tia no enye no kore na wie no yewura Solomon Asomadu de wogina so na nan mu no wo de ne mo no nsem ene ni tiri nkwansem ama yewura Bedu sanso enam na hyebedwani a wo New Jaben South abaton pesua so Honorable Michael Ochibefi enso akire ne ntia enam so ma NPP amanyoko no edi ntwo e wa akotia abaton no mu afe sa oche se mfimfini mantemu na hema na wo hene na ni abere emabunu ho UK de wo manya adaje atwa abahwe ano se ahodeni anom ne ne ka ho bi na emabunu na ye twan se chenwom ne se hunti wunya ni mfinhye dunsia mennom bi kase hye no so se na ye live wo SOMPA 93.1 na santimamu ayiko 100.9 so fai wo santimamu ho a eno achi no atoema ntemu 101.1 takwade na ena 103.3 yeta krade SOMPA ewia ye wodoma SOMPA na 101.3 98.9 eyesunwane buna henkuro dia ena afi techima yebunu east na henkuro 106.1 FM SOMPA na 90.7 wonkuransa ena wo mankese mu nso fai Kingdom 106.1 FM we ya yeken France abrochimamu wonomo fai na ya damfopa radio pariton www.somponline.com ensemi nyina ne bede bomu ya body akwa akoto abenye bia kenkan Facebook ne SOMPA 106.5 FM Accra YouTube SOMPA FM live decoder no so yegina ho afi app ahodo bia obese che no ya bo SOMPA ne chem
ɛhɔ nso ubenya yɛn triple A mine ɛgya pia APAM dada ɛne anopɛmene Obaapa nana ya kechre Odehyieba Ransford na de ko Facebook YouTube ne baabia ɛna yewura Jeremiah Simpson ekwatia wono nso ɛbobɔ ye voices ni nyina ɛde ma ye da ye ho tia waba ye ba ɛyɛ Ghana today Hatia special local foods abakade enye aduane ne aduane o ye wa aduane ne ye wa aduane enye nwanwa se Ghana